Empanifo se amamro he yandoto na na refi ukrom hin abenya oyila wodwabo ase ni sales wonti ene Nana Kwesi TV dwumadi atuni Nana Kwesi on the street no yatotu ya namo ababepiem ewo ye Odau man hanum se Nana Kwesi on the street dwumadi en dia ye bowura mantem ni mpatam de ekoso bebo adofo no eno ene de ba ne no bepiem wo ye Odau man hase ya afasha kese ekoso no eye Ohumkan town hall meeting Ohumkan no eye afashe bia ye di ne awo kita won sabosumi ewom ya ene edi sa afashe no na aye afie bia no safashe ye di ne ahodro abien de edi kan ye Ohumkan ena de a etoso abien ne ohum kire eno ene afashe ne aba ye ba abedi kan ne aba eye nana Daasebre Ofosu Kwabi Ayebiahwe enso empeso aso na se ni kuro emu ene ababe oye the third on etoso miensa ewo eye Odau man ahanum se nene ye ba na dwumadie na ekoso no yetime ye kase OHUM a ekwan ba so kura na ye fa so enso edi Ohumkan ye ba Akyems amamreman ka first no ye di Ohumkan ya na se ye di Ohumkan a nya di a owo bayire aduane efe ne bayire obetimi adibi Ohumkan ya kire no ansa na nka owo bayire bi di Akyems mamu ase no wanya bi edi nanso ene no ase huntie ene enko na wie no anka so wahu ye ka so OHUM a ankata se na fashe no ensu etimite na oba Odau man mu ase ya eye kura fe na Otwereso ase ya eye ensu team bi eda ha se ensu oni de esu ani nya se ka twene ebebo na nyina kwa akohwe ensu no ankasa de Nana Kwani akwa ensu no ensu edi nene ye nyina bebo na kwa akohwe no hu oba de na so do man kuma Nyankopon na ankasa na ensa no nyuma no obehu bi ensu o ha eno hwe menchen a opani kase ensu ejira menchen ne nipa mienu ene edi dwumadie no Nana Kwesi akwa ono angasa ewo menchen Nana Kwesi akwahwe ni din na anka na ne Nana Kwani akwa ase ba enye ono a ono de Nana Kwesi akwa nene so na mangasa mun we co-host menin mienu na edi dwumadie ntu ahumi abehunu wacha ase ene ya mosomfo Akyems kwana na menum bremu odehye ba kwakube ene ye mene Nana Kwesi akwa yakabuma edi dwumadie no nyina enso etimro nana emo akwa aba bejosu binya bema na oba se na environment ni se na si ekoso ba bibia ye boko bia boko environment ni kama pa and then o hye Akyems amambre a Akyems no ye wo Akyems ni mu entichemu ahoro miensa ye wo Akyems kotoku ne wo Akyems abuakwa ene ye wo Akyems bosome na ene ya ba bepie mu wo ebuakwa mensim one of omo we ba ko a ya ba bepiem na me hu ade bi se ya na manika bebre because emra ye nyinyi a ye ba no ye nananom ye didi omo na ase kakra ba de ne no me hu ade bi se de tia na mama ni agense se ya membre ni bebre wo ha eyira enti ahwefo mo hye Nana Kwesi TV ene be kyem amambre ne ye hu de ekoso ewo ye Ghana na se oman Ghana ana se eba Akyems side a enyoma a yetimi ye enti we Nana Kwesi TV enko ba bia bomodin so be subscribe to our YouTube channel na comment dwumadie fa comment to ase na share links ne my ene se no kan me co-host Akyems kwana na onum bremu na ye di dwumadie bremu na be anika bebre enti empentem enko ba bia nya botre na twen Sarah wotine sina abotene twenza za twenianim da ho a ya mbonche ntu TV efri eye Nana Kwesi nchen ani samle ansemle dwumadie no ehase ano no nti samle de bebawura mpanimfo mu na mamre na nkasa ne amane no ya wa mamre na wa amane te ne de amamre ne amane na egu fom ne hu ye kaso OHUM nkasa na mpanimfo akire ama yenso yatime hu sane Ohumkan afase no enso etimitie ani sane Nana kan no like subscribe na share na fija comment na mlipem no ebeken kan enso etim edema Nana Kwesi TV ana wasi entertainment ana se education and entertainment hub.
Into Asha Santia, Eba, a year Odau Mahene, Daasebre Ayebiahwe, Ofosu Kwabi, Otwereso miensa, and in planning for Anna Eba Edaboyi Asi, Daasebre Ayebiahwe, Ofosu Kwabi, and then in planning for Anna Etuana Mo, Aba a year Edabanasi, into Asha Santina, Sanetiano, na etuo enso ekasa. And instead of money and Mamretiano, Nana Ba, I was so be a sorry, and so etimi ejina ho, near do buo, and any dear, and my dear, any dear Esseno. Into Asha, Obia, sorry, Jan and also, Edu buo, and any dear, and ma Daasebre, on any penny for a matter Sante, and a ebano. Sir, Netia, Nana Kwasi TV Sunia, I can't say like it. Nashe, no subscribe. And my mouth for the decline, ha. Oyoko hima emunyina enso enenemu sa ne mpanifo sa na tie akofo ma no so no ata se ene empire ebedwa we eye amamre ene amane Ohumkan afase a kita won sabo so menu ne edinu afie bia ne di safase awodro mienu awo afie biara mu yeni kan no eya bosumi ewo mi ya kita sabosumi no eno eye Ohumkan eno eye Ohumkan eno nu ye Ohumkan ana de tosumi enu no eye ohumchire de tosumi enu no eye ohumchire nti we Ohumkan ene edu ni sene amamre enso etimi eka no to bibia asoro agira ho na Daasebre Ayebiahwe Ofosu Kwabi enso eno no ana eba no ene empire ebedwa yasi do limu kura regional training anu ampa yasi di bebi akon ya fada kwankwan ni ase ase esa na ne modi montinu ba wo hwe obuo ni dia ne manfo de ma no sane na ade sentiment bi eka no ose amamre afasho media ba Daasebre Ayebiahwe Ofosu Kwabi ba no na dia no yase edutwam ata se lesans na obon humodi ye pa obon humodi eyie na ogusua etietia aba be transe otietia ne manfo no aba be transe otietia ne manfo no aba be transe yado obuo ani die ama de ridie eseno sa ana tie amamle tutu na se ana owefu krom hine abanya ira odwabase sa na tie Jumadi Nana Kwasi on the street Nana Kwasi TV amamade ababe piem awoye Odau man na dia fase Ohumkan afase ansu etimi ebre eye ahwefo ani adofo esan se do buche mama nyantia sese eba no ne ekoso e mantem ya matam nyina awase ade blamu esan se Jumadi Nana Kwasi on the street sa ena etie Legu so aka mo tam ba share oba like no subscribe Sablo adu akufuma nanim aha asana akoso no eyo gbori ni die what I say oyene ni padi fo jo kakra ani padi fo jo kakra sa anya no bako sawa weya mamre weya fana mamre ni amane ni amamre sawo pepe na tie weya Ohumkan afase awo Odau man sa na pele fo bejo kakra ne do boni dia mo akwandam sa me na akwatrasio na trance obi antimi trance na akwatrase Daasebre trance yo
Daasebre Ofosu Daasebre Ofosu inside amamra na amaniatia no afro eno bibia betimi aneto akana konyesa na nantrasia ontimi entrance samana nantrasi afro eno bibia nso betimi atrance sanati we na nakwasi on the street na nakwasi TV no ana ri dwumadie yi ebremo no inti samre senia wani gusu a ohwe no santin ayebei mpanifo esanse nana aba betena se yidie awo se amamre ne amane kwanso no mpanifo abo santin nom de ebuo nidie eba bechia nana ewo eye amamre kwanso senia esikono mpanifo ena enam amamre kwanso ede obuo nidie eba bechia eye odefo Daasebre Ayebiahwe Ofosu Kwabi eno no na kwasi TV so ni like share na subscribe ema afoforo nyina ensu entimi enhwe bi na wi aja comment emrepem no ebeken kan ni nyina ensu etim demam ntinchia na egusu a eko eso kama no nchia no na egusu ekoso kama no awduru ha ebuo ni dem na manne ne amamre kwanso no ontuma no tutunu beyi wa betinu agunsa so kakra obepa kakra senia amamre enso esitie no na abomu ase ade obuo ni die ama Daasebre sa enetie timpanifo no na echia no sa enjimrantie awia na ese mma mpanifo no mma mpanifo no enso na ato santen a moba no sa mpanifo no ato santen omonso eba bechia panifo no oduru atim so bia ro ne chaw egu o no de obonni die ama Daasebre ansa owia abomodin asan ahye ne chaw eye amamre ekwanso sa na isifa eye enhyehyɛ tutu bibia ma ne kama ntimba no na egusu a ono ensu echia ne mpanifo a eboa ma henie no anyina etumpon no mema na dikan ne mba no eto aso amuchia kama aboa ma bibia enso etimi akoso wano we Ohumkan town hall meeting afibia no safa hyewe dino ahodro abien de dikan no eye Ohumkan de toso abien no anamienu no enso eye ohumchire sa enetie sa tamamre kwanso ni ntia na ekoso no ntia na Sabri nanam na echia Daasebre unkwaso Daasebre akra unkwaso le du klofo Daasebre fi chapeau ahima kwa bechia sisi akra fi chapeau on a sisi edu omo so Daasebre fi chapeau on Odau fi chapeau titrupa na mo fi chapeau aya mo nhwe ni amana chapeau sa enetie nti nchia no nyina enso etu atimi etwa sa ena etie nchia no nyina etu atimi etwa sene na kwasi TV aba se aba besom eye sumpa no was it a visit to a festival to a festival in your town. And to Chrome or down and I say, family, your call ya who ye no. Yes, it was.
Osuko ya agura na akopedi ye wa hwehwe na wa nsia hwe. Afi no atoto apapa so. Enti Daasebre Adawroma de ekosuyi titiru ya mana mo ko school. Mo pa mo ni hwe. Obi kura ba wo kura pen and paper. Intuition Santia Ebana when we are soft more Odau man and in Nkuro Nketua keka nyina mu ana omode santin ekwa kwasere kwan adu obuo ene nidie akwa akoma eye Daasebre no tana bi esi aka sa afahye ana mamre eye abosomsem no ene bebusa asofo ba bepiem ha so no kra na ye bedi ho enkomontuhwa asofo ba bepiem afahye ase omudo obuo nidie eba bechia eye Daasebre Ayebiahwe Ofosu Kwabi ntena ase hu no asofo no na ebo mu ase edi nchia ema mpanifo no. Amen. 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 Samle wo hye santia ebana oboda wo man hase a school fo ana se school sa hodre wa ha no ana omde obuo ni die blood Daasebre oda wo man hene sa no mo ti omde omnyoma enso etimi eba eye amamre ene amane kwanso no nti school fo wa nyina no enso ede obuo ene ni die ana eba omso omde omnyoma eba ada wo man ehene efie anasa bankesiem anam so dom nyoma banti santina ba ne school sa hodro a na school mofla won ewo samme da woman ane ni nkuro a aka ne mu anam so ma to santia oba nti amamre kwan sanete nti sana tie school for ni nyina de eja brother Daasebre no de aye amane ane amamre en sam na school for no de eja anon ba de ka Roman Zion abase we anya mata di se be Roman schools are odo bebre na ba Zion Presby ahia schools bebre en kwani nyina de eja ekwa koguom de brother Daasebre omenya de koguom wi a omeba fifiri omeba jabo yase nomenya be bo mo ho ano ewa Daasebre nim ama efutuo bi wo ha Daasebre enso atimi ediamom se no mo kosua de a omo so meka ka ya futuo a Daasebre enso atimi edema wo no sa enetie
cha atiame hene ana asi dwom atiame hene na asi atiame nyina mo he ana asi dwom no atiame mo ifia nyina Odau mai amo he akra ana tutata no akra boko Sewa anu no my friend school for my friend bi ana ma se so won afa de asa afa mamra kwanso ayesa won ahusuo no se bi ko dwan fita bi de akoko ana bobo ti awu ba ro mo so mo nchene na se school for ni mu no won a mo sa no aso na ayesa won afa de no sada tie tabna na kwansra so no nana kwansra hene ana asi dom no nana bako nana kwansra hene no ana bebe do ha bako aboni mo asi do boni diama nana kwansra hene ano no sa Samuel Bamuhene, Odau mai Bamuhene, ana onusu eteta nchacha mu ba no. Odau mai Bamuhene nana Bamuhene no. Odau mai Bamuhene ana esi agwamu no. Sa o fane ntuma mo do boni di ama ne panifo. Sa ana esi bedwom ne akwa. Sa boko Odau mai Bamuhene boko anya no ya Odau mai Bamuhene ana dada no hu o bedwom no sa amamre ya tutunase sana tie ana ba no Odau so mpa hene Odau mai wasanso assemblyman awa ha ana sana djuma pantinu Daasebre Ayebiahwe Ofosu Kwabi akonya amano sa so mpa hene ana asibe dwom no sompa no sompa hina bako anya no sompa hene Odau ma sompa hene no sa assemblyman sompa hene sa na bari samrane sa benkum hene ana obori mu ase atia ni wura Odau hene ana obori mu ase atia ni wura Odau benkum hene ana asi dom no nana no Odau benkum hene nana bako sa Odau benkum hene ana asi agwam no sa na tie Aponi mo asa mani wura biem sana tie na no bako Odau benkum hene ana oteta ne chaw mu ada to fo mako akra bako sa nana Swanzi ano nusu ababesi egwamu no ana Swanzi no ano babesi eye egwamu no sana tie ana ba no Odau boni die obon mo ase ama Daasebre Ofosu Kwabi Ayebiahwe sana tie
odobuo andi dia ma de ni die se ha bako sada tie anya no sa sada tie Yako nyano nano bako Samuel enkonya so hene ana ese agwamuno enkonya so hene ana do boni die akoma Daasebre a wese agwamuno enkonya so hene nana bako Tufuhine Odau tufuhine ana esi doma osano Odau tufuhine Oduna otu Odau ma hine afo Oduna otu Odau ma hine fo enteferi tufuhine Odau tufuhine ana esano nana pia nana onkwaso na utebi abi obk nana tufuhine Odau tufuhine no nana pia Odau tufuhine nana pia Samuel Kwabi number 1 odukro Kwabi number 1 odukro ana wati esi dwomru Kwabi number 1 odukro ana tesi dwomru nana pia nana onkwaso Kwabi number 1 odukro ana wati esi dwoma osano sa ya nana onkwaso sana tie nana boaten Kwabi number 1 odikulo nana bako odikulo angasa aba Kwabi number 2 abino odikulo no angasa anu baba no Kwabi number 2 odikulo nana pia onkwaso nana pia Kwabi number 2 odikulo angasa nie abino odikulo no angasa ba Kwabi number 2 odikulo sana tie nana pia onkwaso Samuel asabe die odukro ana osano bako nana bako asabe die odukro sa okwa no do boni bi amada Daasebre pia Samuel ayi ba nyina
mafo Nani Daasebre Ofosu Kwabi Ayebiahwe Nana mo fantame Daasebre mafo nyina Omo pani Daasebre ni so ndo manu no Ahima nyina fo pani no Nana blabla Ahima fo nyina ahima fo nyina ahima no Ahima fo nyina ahima Nana blabla Anya no Boko Piao Ahima fo nyina ahima Piao Emma bawa hema Anya no Oye buwe Emma bawa hema ana atiasi doma oba no Emma bawa hema ana asi domi Emma bawa hema anya no Wachechele no atuama Daasebre Emma bawa hema no Osha samle ya aye akyerɛkyerɛ for na schools ahodro ba nyina no ɔma akyerɛkyerɛ ni baako oba begirem ama akyerɛkyerɛfo nyina na ɔde nkyia asrɛ kwan aba Daasebre anim aba bechi Otwereso another woman school ahodro ba nyina no emu akyerɛkyerɛfo enna abomoden atu santen eba bechia no aba hemfie aba Daasebre Ayebiahwe Ofosu Kwabi tosumiensa anim eba bechia nti ohwe santen a school for eba ye edo onija eba Daasebre no emu akyerɛkyerɛfo enna atu santen a omukotia Daasebre Ofosu Kwabi enti adoma yene enna Otwereso akyerɛkyerɛfo ko akwakochia no because we Ohumkan town hall meeting and Nana Kwesi TV Jumedi afa Nana Kwesi on the street ya the brosan say on the street ya bowura maye mantem baby bia ni akoso e beboa dofo ni ahwefo no ana ya de ebrem nchachechefo no gusua echia Daasebre sa no Sana tamamra ne amane kwa nso no ana wuti etuo nka na bo na yamsesiasi sa papa poni nda wa betiri gbembum sa asrafo no su edu onjuma asrafo no edi won njuma ntakyerɛkyerɛfo no ana ebo mu ase edu obuani ni die Daasebre Ofosu Kwabi sa ana tie enti ente bia no samre ne beko na asofo pani Esa bi Same osofo pastor ana osofo afum ana betu dwumadie no ase nyame ensa Assemblies of God sofo Assemblies of God sofo eno no adom ne na do ye kasia ode adoyen ewo akwan a entise isu eda yenana Daasebre Ofosu Kwabi Ayebiahwe ena sibebre ene ne yehui edanso biem ayenmu sesa na wuro nyame obeye de bia ye behu ade foforo sanse onyame de na dom kase no adom odawuman special Otwereso adom bia yenya enemento adom na metiase bato ye sori agina ye na so emuna ye keka ye ho ye emuna we wana na to bi e ya dum no be say adom be wo Jesus emuna ye nsaka adom be wo Jesus emuna ye nsaka adom na ye tiase emuna yake kanyo emuna Yesu na dumo ado
ne yehuyo ne yekanisa onya wajibi emuna yekekan yo oh every year paye ne yasida kesi na matweli am Ewurade Nyankopɔn te asefo boafo wiase nyina hene ni wiase nyina gye nkwa Jesus o mada wase eneda pondai wona mo kronkron ahoɔden so ama ɔdawuman atumi asiase ya na ye wadom ara kwa twere so asiase ya na ye wadom ara kwa nyame enya dwuma bia wo bi yeye na mom eye wadom no tie kamfo da wase ye sirawo ewo wadom kase a odi adom yayi na wonam ho kronkron tumi yesu apagya odehye Daasebre Ofosu Kwabi Ayebiahwe ne mpanyinfo a ebia kisemu na wasiesie se wo mabehia mu nne sa dai na wo bia anim se enne ye behia betena wo ye wonim de de aseda kase ma wo twedi ampon yakoto sorew ne ye ma wo so se wo ye on kwafo ye da wase a ne ye sre wanim adom e ma sofo wa nyina se empasi ya fumu wa onyame fa ye mfumu so kyeye ne ye sre e ma Daasebre Ofosu Kwabi ani ni mpanifo so wo ma fumpa awurade fo mfumu so kyewo ne ye sre ma wo man no se empasi ya fumu wa onyame fa ye mfumu so nyina akyeye nam wo moburo huma no wo gya no fati ye nyina ye ho na siesie ye e wo wanu nyam kasie no nyame no kwafo e pegya wo de hye ba wani Daasebre Ofosu Kwabi Ayebiahwe sra wani madoma no ho ahoden a oye ti dombofo boafo enkwa hoden sunsun fam ne honam fa onyame fa wonsa ni fa no Otwereso kwaso pagya no kwaso siesie no kwaso mana hoden kwaso ba na ho ban kwaso fa ne kwa no pa oba wi afa ne bra anwumire fa ne bra wada se woni na busia ene atsankonya ahemfo no ne ahema no nyina chudombafo a onka na homa wadwuma kase wo muye awurade domo ewo Jesus Christ nimo abe ye bomba ese akoti bia agina tuo bia enfiri wa awurade ebe so nfe prayer tifini na afo ne atoye se be so wi atia dwuma pa ti sei onyame ho kontomi Yesu nimo ankanisha ewo Jesus nimo yede wase edwabo atise nyame ekrepuntu tina wode akoa ne ne panifo aba avie atise me brain konkwa kan o men konkwa kan enyuma konkwa kan na enhirabu kan faso ansha wu nyame no nyam o wadoye no wadum nyame susu ko yade wase padumadi nyina adumu wo ma meka ho awurade fo mo nyina bra na ye nhye wadu nyam na miaja na noba onyame susu koko demu amen awurade akopɛ ipese mede ananom sre oman no na odie hu on emo de wo mi se nanam ye dɔɔso because the go be di mako a ye bi ne ani timi sre se nanam ni akampunyani edukofuni emo Daasebre ni hɔ a ye wode na tija ne de already be point na odie hu no ama Daasebre ni ane se yi se wo so a wo kɔ no ha enam kana na no so akampunyani na ye be na se na di ya ye no aka ani Daasebre se mi sre mu dia oko Daasebre ni pa so ha mpanifo ho nyina no eye Daasebre na trankonya miti mo bodi e sane ne kae no oba be kum so ha Daasebre trankonya no ebi wo tituru ni wo wo esoro ho saa be si ase na hemafo ene wo ase no na afi wo wo kire so eye Daasebre na dukrofo a wo mo nyina e bo Daasebre na ye de egu odawuman na ba ko am person ne de me ye special e de ne tire wo bia se Daasebre ni ha o de na jija
Masema said Daasebre wa ha obetumi akeka kire no no. Daasebre ni ha me kire wo kware no na wakọ ne nkyɛn. Ye friend esidemu obi akese. Na no obi akese wa dawro no. Obi ma sɛ na papa kai. Na obi akese Odau esinemu. Sɛ Daasebre ni hɔ a ensema ekotu ko baka nyina ne so na eba. Na ono so fe program no fefefe e bi na ko wa wini manam de natural na pa to bi na no mesia bi di no but anu akostu ni abi sa Daasebre ni wa ha na hekiri abo so nya me ti bia what o tiro mi ni awati me dem ye tiani yo be tiri na aboti domini obi ake obi mo fe na papa yi afa na bi pe mu na ka se be tire obe mu ni de ye body akọ obi aso ni na na mo obi mu ni obi aso ni na ho bia aso ni na so na mo Daasebre ni na obi eti I'm not that personal na free me de nyame na me ka obi ani kutrisi wo de ho ele e ya dai akokra abetu na ko ni wo de e kasa ya friend me body edi me ko pe na musumaka Daasebre Mokebio Daasebre Ofosu Kwabi Ayebiahwe Daasebre Ofosu Kwabi Ayebiahwe Obeka se nana afijabo Abego beti secretary alawo ma be ya yengre ni ije bi ya ma class me da wa se every mo jam yen sie du bye bye o te ni se ko ko ma le ni enti o jam na yesua yamamre ne yamamye ene yedi ho dwuma nenti amusiesie eye asasronko aya eno so eye culture e culture group bi ho eye TJC fo se omde asasronko sima ba akopɛ omde betwam na omde agege Daasebre eni empeni tata ebra ye tro dwuma di ni so enti bon sam se TJC culture group ebra amobei TJC culture group ebra amobei na amode eya asasron kokra ebetiti eya Daasebre eni empeni eni ansana ada mo se o bi bi kwata bo ni bi o pe ni tem ese kwata o TJC Amlo sha eya TJC cultural group TJC cultural group and omu display ache Daasebre omu display ache Daasebre e TJC cultural group TJC cultural group and ahu
TV. I'm up at the TV. I'm over to see and you KWASI. And you KWAXI. Alright. I'm saying, and yeah, I just saw you on the TV in front of you. So, I'm going to go Nadia Kosi Ayebiahwe Academy. I'm contracting. I'm on this day. I tell the way. Daasebre Ofosu Kwabi Ayebiahwe. Anyone fool. Oh, bam. But you can't say. I know for now. Commander,
Mabudu Daasebre Ofosu Kwabi Ode sabe ni be pa ma mo na ko de mi fa so ni Atiame Winter Sisa Presto na na ni ko do be se pa no mo tia na no ati mana mo e pa so Arudo masi sisa yansakara Apo for woman na boy who buy Afuasi Police commander then penny for the do I want to of mine now almost fine yes sir and this one I want to catch on the work is not on the track Daasebre Afuasi commission I mean I what you say Daasebre Watana Akuapem pa Daasebre Watana Akuapem the hewe Bana hu da and I'm Daasebre safu Yamani money ho Yamani patenti no the hewe Abrana yehu ni sapete Daasebre money some airport commander and pretty for the Daasebre yes na pada no se be ya nka mamo ma bi se canopy na se kakra ma yen ala na yana no din sabi ya Daasebre ti abu yo bi ye yentimi na mu bi e pa se wonko ade se Daasebre so ya sa ane ti mo me pada na bi se e mon tem na omo si akra sabi to so manda ane ne pani bua be du asida pa wa kiame ho etia Daasebre secretary Emedia yes I live my Otwereso he a wo hwe kire se bunkum ewo ochimam wa so na ya kwansra he ana wo post na doso medawase wakwanya woni atrankonya wonde amame se me mekire ni senti a yehia ha ene eye OHUM ewu kudaye yeah mo chake we na abakasam kire se ye mpanifo a omufi esunya eba Otwereso program ha ene ye mpanifo a omo miamia ye ochimam no ye wone miensa na achima ni nyina no omutwadwira na yen ebuakwafo de yedi OHUM adika edura ye twa no Ohumkan ene ewo ohumkire ne ewu ni sesi ayi aye Ohumkan yana nanam ba no oma nante kwa omo di akon ansa na omo ba bepia na nyame ya adom na omo ba betena ase no na esese omo kai ye mpanimfo a omo di akon ato na yenhu mu biu enti nananam tena ase aye OHUM da no ne di kan adi kan mpanimfo a omo ko akoden wo bra omo fi ba bi e fi bedru hayi na ye kai omo awadwuma pa omo aye ye kai omo so a na ye san so ade bompa ye ne etoso mienu e wo OHUM da ne se aye bra ye ri kire odokese pa sase nyame ya adom na se adodo na afri ba bi aba bepi ha na ye wa bibi anto ye na etiase a empanifo kire se the niema ye yusu afan say darisen afan say wedro ene woma niema ye distance ye ho ye twitwi ni nyina mu aye OHUM da no na ya bɔ ni hire kama na ye de asi ho OHUM da ne ye da ye nti fufuo so ansa na OHUM da no bedru ho no na otwemienu ye bra dede ye de akire say ye makwan ne ye nananom ye brade de ye ade a kire say ye nananom mpanifo
edu sabre a esese ye kai hom na sabi omnam sunsum na ebanti no ina ye din na ohum ye di ewo ochiman mu ni ti efri tafo ehɔ na amane ne amamre ni nyina hyase na omo wo ebre a omo de kenkan mrenkanso na omo de di adanse ne duro na so omo kɔhwɛ na so mrenkanso na tinitrase a na ohum da no aso enti tafo ana ye ka say headquarters a na ye ohum no headquarters na etre de ba ochiman mu nyinara na ochiman so aye odewman a nana Daasebre Ofosu Kwabi Ayebiahwe da no yeso ye di ohum ni bi sani amedi kankan ye no ebre a ye si fufuo so enti odu a eye ebrada na ye ohum da no wo a wodi fufuo no wo be ba say Daasebre Ofosu Kwabi Ayebiahwe oye aduana na di jabae na ejanso no ne sancha ne ye bebre nyakopon bo soro ne asase na asom ye kabi ene nyakopon ka say enye han enti aduanafo se mo se eja ewo man mu a aduanafo ja na ma man emu aye han enti eja na school for de ba bese ko no na enye ne kwa ne sancha ne se ade sampo na sabi ubekọ ba bi a ye sotani tani eyeja sa obese ohun ba bi o man mu a eja na waso no eno na be ma ohun ba bi a wo enti se hu se nananom agija ye de bre Daasebre a na ye kire ne se o ma kuremu bie na kuremu nye han bre so a na ka ye aduane e de ma hoho enya hoho nko anka mi se maduane amaye no enya me nko na metra me fie adi obi be fi ba bia be di bi na me so makwa akodi obi die bi ni nyina ye de kire odo enti ye bre a ye de kire odo kese e de ma ye ho awowo so a atukwan abo akwa so no omo ba behwe yamane kayo se ekuro bia oni amane na amamre na enye kuro sansa amane ni amamre na be masa kuro no adanso sania anwrofo adi hogbachocho na enkranfo adi homowo no sanso na yen ochiman a Daasebre Ofosu Kwabi Ayebiahwe Odau de man no yesu na yade kire odokese edema ye ho wa omo amoba ha no anopai no eye ene ohum wukudaye mu se Daasebre gira ha amofra wo krom ha nyina oche omade yade kire se wo wiase a esese oye adoye na doye kese a Daasebre eye de kire nkwara no eno na omso be hwe so no manyi na omso de aye panipa no mansumi atumi ache ade says the Bible. So if you give, you receive, but if you don't give, you don't receive. Another day Daasebre Ofosu Kwabi Ayebiahwe abodwa ade ahia ne manfo se akaya wabamu a aya media review oba be review na niso ade ho ayenim dada a oba ya wa hyase a onu ba bia so no ate ntrehe wo ba bia no Daasebre Ofosu Kwabi Ayebiahwe ne obetoa ne dwumadie so ne niso ade ho ade akire omanfo nyina na obi ehu se ampa watenase na onyankoye Daasebre wo kwaso ni ebeka ni se obi a be yedin na watie eniema ebekoso na omahwebi some of the full meaning of OHUM ni ayi no a my ready this is an abridged version what dey twaso nkakra nemom the full meaning no ye betumi aye ho nkrata ye betintim nkrata na ye dia ma school fo no na afidase se ye ba ye bebisa school fo no ne omasua ewo Daasebre Ofosu Kwabi Ayebiahwe na dwabo yase amaye wo se amofra no ate hum nase amobi asori a wankasa sabe eya bosomsam eya ni jesem eya bra ye de kire wodo meda wase ekrom ha assemblyman ono ana saye yen sompa ehene ye be frɛ honorable nana ofe botchi no de na ndisem abetudwa bra obayi bon sema no ebra nana abayi wo betu ya ni etin we nana osompa ehene Kinsi ofe botchi ni de ye na ka metenda enti na ebe bisa ho answer wo di botchi na ade achekwa na ho kinsi ofe botchi kasa ma botchi Daasebre chiame kasa sre nana no na me kasa kakra nana me sepa na mse kwa dem Daasebre
mpani oman ema ene emema yeshia ewa ha ene de ya na enije kese pa esanse ene ma ti sei no minyi bebre sa de ba yehu bida Ohu so ampa. se ene ma bi sei etumi koso ma ekuro tumi fa ntuma pa efira because natural so de ka hwe ana ya yiram Ya ira. na be assembly man say ukọ meeting wo ofuase a na wo hwe etwere so yedim bo ne ya ho keka e wo ho no a na ensani Wo fom. ba Daasebre ba ye ama etwere so atumi afa ne ntoma pa afira Akanyan. ama yanuma ye modwuma to ana eduru ba bia sabia omokoto yen O de ho ho am. Daasebre wo nkwa so Daasebre on kwaso. Daasebre ba ye no ohun sese de ekuro no yaka achi kakra nti wamfa ani agro ma na homre so keka ne mabobom na wo hwese ne o keka ne mabobom na eboro adwen ene ntiase so Ampa. de dikan o dikan ye ya na me nwanwa pa ne se na me minim no ti one day na mfon bele ye ana wasi assemblyman ni na me se me pa cho an na ana wasi ha me be turo so na me de ba me ba no me mpese esumo ekronum Ampesu. etimi district bobs baji na fo bobo ba bia yesum bia Eno bu no nye bedu yo. ho na me de me nsa ka me moma so na me ka me kokko na me de ka me bati ni me bati Kutu across. because no ma hu se na oba no ode enipa ena eba Ene ba ampa. sanse so bi kire o se me de ba bia me kɔ me mpe ba bia esum ode a na ta ope han de a na oye obi a o sa ye enokrefo Enokre. eti oba na o hya ase ni dwumadie yedi ka ba bob bebre so awa ha a kire so mo amunyina munim ni a ekɔ ene ma wa ye de ye ka se ye bobo a ye ntumi emfiri ha enko bampempen so edie esinani so den pa wo tu hu sa anase odi hu djuma eno na ye pese ye bobo so na oman hu ba bi a ye kɔ ani ba bi a ye bekɔ akoduro Obi entie wati ye. nia edika no ohun se ese kro no ye nya banbo Bambo. because wo o na se uni banbo a wana mo tutu na ntumi nsi so nti o pese ye be police station na police station na ye no so no ade enwa ba ko omni se enye police station ketwa Ampa. sani osuma ye police station no divisional commander kra ewo ma ono nso ebe betena ha enti esoro no abrosana mu ni sa no esoro no ye divisional commander ena ase no nso ye district commander enti se hu ni se dia na se hu ba bia Daasebre ekeka ekuro no ebe ko enti oguso se wo ba hwa ase no ye se ye wa ase ho no akaketua bi ti eguso a esoro no nso ye gu pillars no na afi ya to aso na ye nya pan aboso na ya plaster eti police station se ba bia aduro no no enu atie no ohun sese de ekuro no sika wom enso ye hu kwan e be fa so a se sika no ye nsa ebetumi aka Ampa. eti ohwe din no sida bi esese menya bia bia ye betumi dia check kuro yi eniema efiri kuro yi mu ekokwa nyina ye nya mfa so mfiri so no Ampa. esese medi hu djuma eti ne sa de a assemblyman woni committee chairman momra monko adubiase Ampa. monko kofinimo chirmenkan ena afa ye kuro matwa so ya ekwan bia a link to atwere so eno momma de se momma pa baabi na yesi security checkpoint ewo ho Alright. eti yakọ adubiase yakọ ya ne yakonya ekwan no afiri asabe de ebepie adubiase no yesi baako ewo ho eti se ofiri kwa body na so de smuggle befa adubiase a wo beba no na ye wo ho ye ba adubia e ba kire so wo ba he nkamfo school mo no e ho so baako si ho eti wo befa kwa body na wo ba wo beduro na ye wo ho Ampa. ani ekọ kofi ni mo e ho so yakosi baako e wo ho eti se wo befa tanum kwan a eno so wo beba de ye wo ho ani ekọ tirimenkan wo he ba bia o mo si afiri dan no a e ho so yesi baako e wo ho eti se wo zebo
let of future so ya akra na wo say wo de small bibia be etwam a enya de a wo betumi de etwam ni nyina ye bambo ene sika na na ede pe ama oman no sanse wo hwe machi ya anhwe yesi ya Daasebre oba wan ka se obaji obi sika de ya se adwuma we ekuro no ena opese ekuro no ekonanim iti dwumadi a wo die bia no enye ono ankasa ne ho ena opama ekiro so saa na esese muhunu anase saa na ese meka no ma ekiro so yete ho ase na omepe bibia emfiri ha iti yesra mu se muti dawuro anase muti ofra mumfa ahokeka ene opepa emra na yefendi dwuma na nsekuro no ene onyam sanse ekuro no yakaji ache iti eba Daasebre ba no ama nani abre sanse odiya ewo enkodia ne nananom abeko ya petro so ato na ma etro so aka akire sese wo hwe amani bi kura de yensa bi wo ha omafa asase a omafa no eso se etro so de yete so enti sese ama Daasebre nani atumi abre pa anu atie no ohun se yapomudin esese yetu hu anamon enti last year ye ase etwa block ye pese yesi hospital ya anja ne se ebianka cheap compound ide ene na ka ebia yenko clinic anase polyclinic wose da bi ye pe clinic pe hospital ankasa na troso atumi akodanim eti we nyina ya dwumadi a Daasebre egusu a wo ye ho adwuma enu atie no ohun sa esese eprenya public toilet ewo baby a ka fro akole park no eno so ye wode anua ene abo abego a ye wa sebia obia kapre enim ogusu a odi ho dwuma papa eno atie no ohun sa esese etreso esese yetumi bai etreso eti ba sa ese open sase edigu oni yetumi di bai etreso program eti yeyi efri nzayo for school mo ekosi kunkatiem atasu mu na tinu nyina ato ho se eho ma obia enton asase ho ma obia amfa asase ho ye de asase no ebeye etreso new town wo nyina ye adwen papa Daasebre epese ode beboa etreso krodua na etreso krodua so otumi afa ne ntoma pa efra anu atie no amana nso wa etreso ohwe din no hu se ye wani ka de pa wa ha esese yetumi boa na ama aman foforo kro foforo obi atumi ba ebehwe bi anu atie ti kware kwa mu adwen no se ne wo hwe se de adwen ye tete aduane ma no se akwala se bia o hye akire na se otumi etu hu anamon ana se sei omo ba besiesie ho ama ye de ho no ma ye ba bia ye behwe ede adidi yen ani eti wanyina ye dwumadi a Daasebre egusu a odia esese etroso man ye nyina ye fe ye boy aboso na ema o memo ye nyina ye tumi di ye ho agim we nye mapa amandwuma ho asem amandwuma ye mpa ho sabia sa wo ye pani kura na wo begina ho a se memu ane ya de bi ne nkoyi a esan sa wo ye pani a wo nti no ehu bebam kakra ba wo behu no na obi aye se me ma wo na me ba awo nti me nkwa amandwuma enya sa na etie amandwuma de obi enu opa amandwuma ho wa wo bepa amandwuma ho ye sabia obi a wo yare na untumi nante na opa amandwuma ho ba se wanyi na ta untumi ma ho a eno so enye ohye ba enkodira ba bi nkaka se na me mapa amandwuma ho na ma wo na me ba wo nti no me nkwa wo ye sa pa wo de se o ma aka no adwen because obi ha wo yakola wa wo owo ntem ne ba so awo eti e ba sa wo no so wonya dai eti e be sere se efiri sa bre ekoi me de dwumadi a Daasebre edie no me de besia san se ye ka se ye bobo so a anhwe aye nsore emre no so enti eti e be sere titiru pa aye amandwuma ye sere mo Daasebre wa amase oba bedi obi bone eti se muti ema dawura mo fa ho keka na adwuma sese ye ne dakrope no yetumi aye ne yate ansa firi ho oba hwede nipa miensa enan no ma begina adwuma no ye nwie ne yasa abɔ foforo da bia na ye gina ye nam eti ye besere ema ho memo ani carpenter for mason for amwom ewo mu sese bia mo na makosua adwuma ade nanso mo kurom ne de mo ye kuroma eti asa mutumi de ade amakosua no tumi boa twere so na etwere so atumi kɔ nanim sanse Daasebre nye da bia no bayini botom ska esese ye nso ye de ahoɔden ene ye nimude atumi boa twere so na twere so tumi fa ne ntoma pa efra eti ye besere mo fi sa abre ekɔ amandwuma ebekɔ so brono a obete se yesi ye kwa ha no bomodin se obeba ye mpese ye be kono na afa ye beba na ye kosama obi na afa uti fie na usu enes ka ho eden wan hwe ye beba ye do be kokot ukokot nso a enyade a obeba ye mpene sa eti ye besere mo se efiri sa abre kono uti amandwuma dawura
Boma de say wo de ho bagim na ye nyina ya boa kyerɛ so na ya boa Daasebre na Odau man atumi afa ntuma ba afra na oteman atumi akɔ nanim na Ghana nso anya adidie me da obedience eno no baba hima timfo enti ne ma no wa obetumi aboti ama na de aboa no na odikuru wa no ba enteturo so nyina yanim afei eni je samu asa won se owia eye abofra ketewa na yefra no eye ma akora na no atim beberebe no owia ono so ebaba na ono so abedi duma no so esu ma ba akope enti baba hima timfo 1 minute Mijin ede oba hema akosia achimfoa ofini abankro nana breadwo de hekronkron makra boa ni ogiam no twidan anasesebo aboa bi betumi sebo abenedie ana jabida medimanyi oden na sumira Daasebre Ofosu Kwabi Ayebiahwe afeitie yenimu wan yenimu ye bowdin ebowdin sansa yate Ohumkan sam dada enye ne efri titentre de atitinyani eno ne akora ana odoma nkoma kan ho asem bla na awompo nyamba awoye yenimu yenimu sa onem frama bedia obana na able wampampama ne duo na otibidie na uwia wasan adane ho aboni sekire so atuagu yenimu insa one Daasebre Ofosu Kwabi Ayebiahwe asunkwana na unumblemu yenimu sa one etwekesi a uda subonten so na enkwala ni mpanyini ekwatiwa omuntumi ntwa esubonten yenimu sa amamblemu de oye pabene ejia na achia ablade wabri watia ene abruwa musu Daasebre Odau ene me oba hema akosia achemfoa yesi yama wayiko nana yama onkwaso abunu atrasmai sa yama onkwaso asama nana Daasebre Ofosu Kwabi Ayebiahwe Odau ene me oba hema akosia achemfoa yesi se yitwe diampon kwame basa yadom everywhere yakoyachi ya royal mpaboa ni abomu ase ni abonsamna ne se woya dancham kuku petako pentemple nyankropo woda se ye nyankopon fiwa ona owo ho Daasebre woya atofo kasia woda utru empempem ankoma Daasebre si yenya wankiawu Odau se omanya wa ankomunim de ombeye etia de Odau ene me oba hema akosia achemfoa senya onana mesie yase yama onkwaso abunu yama onkwaso asama oya obrempom woya ohinimu ohine sayakata ya bla ahemfoa yeyi onyankropo efiwa oya ohini panyia oda ahemfu nyinano nana onkwaso abunu Odau sa onkwaso asama nana yama utu nana Odau sa jintu yadawase abunu yadawase akranto ona oya anafuna na kuna na wansali bodi asia ojan entime ho ahinasa atufokasi utrum pempe mankuma yadawase yama mo eniyo yadawase yama opia After Daasebre, and na brempon say every in ha your friend amamba money forestry manager Fantiakwa North Fantiakwa South Abuakwa North New Job North and New Job South me na me hwe ho na nansen tem wo mreka krai nana na o mayi ni se onhwe eye achim benkum akonya no ona onhwe akire oba yesu ye ne di nkita ho na emre kakra ana o ma me ete se omo edi afahye na ne ana ne pompo so mbe trans sabio ayonkofa eda ene nana ntam ntino entimi enhwe se nana ono nko a oni dwuma die se nti ene me mpanyifo
ene ye bon tutu free begro say ye bania beta na chi na ni mo edu na ntakrabo ne mu bedu a ene ntakra ne ma ne ye kese enti awia ye gina ha enya no bone ne kura no ye ba no sabio nananom wo enema odi eye amane kwa so enti ye kura eye snafu bako ana abrofu nsa no so mienu eka ho ye wiesu a boade kakra so ewo enti se nana ebiem na ede wo bia no ofa na odi akan kunyo enti wadaruma edawas Akyeme yesa pa o Akyeme makaba ahade boko munam kwaso nana chame papa ebesra na omanato nana ayebia Daasebre Kwabi Ayebiahwe say yeba ha anyama mienu yeba say be hwese de limpo motie na anoda nche so a bamboso titire tine wa ha antinom yewo omo nhye uniform a omo ne dem ti yebesre se obi a behwe no so ye kosi se yebewie dwumadie na ye no danche so a yebeda nase anye obia na oye adia efese ya otono nsafre na manfo ma omoma na adam megidi se nkola o ha nyina no ade beye enkai dum sanse bebre po bia no mo hu bida enti no megidi se ande eye da ponda ema obi biara o ha bia na yebekoso abompa ya manana amana konya no atre onene atena konya nyina tie baya ne wo ho no nananu madawo ma esampawo yo edawas ema mapa aya branti bia na no tie na ode ono so ni dia ba ti Daasebre tata na fe Daasebre adina no nsem aba yensa ono ya be frɛ eye makra Louis ebra obey na wa be ti Daasebre tata bon se makra Louis ebra obey oh what you want to say makra Louis akra we ka ane mama papa ane fuasala Odau frefre Daasebre Ofosu Kwabi Ayebiahwe frefre Obata pakwani akwa frefre okuni bedi ako onyankopon tue di ampon osoro kase asie di wachi a insio enka ye da biara da ochia me tiafu kakati a wotia ebu asotuma we eko sanku Yesu a wu wo asanwi aso wo Calvary ma owu ko na minemu nia eka ono kono naka enuyo glasie aka sa dumadi eye eni ndi ena ye elije da kase anuti na yam papa mo ni yam maame mu eni ndifo abrempon eja wo dumadi ni nawo abatai dumadi echi Daasebre Ofosu Kwabi Ayebiahwe oni defu barima a unsi insu ansa na waham okukudrufu acham kwa ba wunu bremu insu obarima a wunantu wunsi so kwa ako a wuntom president nana adodan kwa da wo ase ni wunuma pa wo de boa Ghana Odau trasu ya ukro Odau trasu ya mikro Odau trasu ya nyina ya kro muma yamfa asumdie no kro ya entina anoda bema ya kro yi afa ne ntoma pa efra Odau mamba pa sorry na bo humaden awia tetetete oni pare bre se usomu na mesumu ana de ahoto beba Daasebre Ofosu Kwabi Ayebiahwe akiribiri fantam from a odasani biara into me wona ampanche se barima no eduana ba pese a okramai a oja tia na ne ya wa akraboa yama wa yiko sanma akwaba Odau traso amamre Odau amamre ya kronkron se wo hwa bragro eyiye nini akeka ho pi muma yensom yiye yan amamre no fritete se yeni amamre odo inkabom kru yani asumre a yamman Odau beto baha okuni ejijiriji ojefo no hina
ojefuni awrade wo fra no dai wo fra no wodo mankoma ofritete ene Daasebre Ofosu Kwabi Ayebiahwe wo pema ye kawo kuruse Daasebre Ofosu Kwabi Ayebiahwe wama Odau aye Odau wama Otwereso aye Otwereso mo wayade onyame sirawo osintri prepare ko barima a wuti abu na wosati akoko atoko afra wakatachi tantan kwantan ansa ne yekosa Daasebre won kwaso betre bro abema no Daasebre no otio ne kwanya misrofo no pani a pani sro obuso adoto a onsro apokare kwantan dusi a wosie abrafo atiribiri fantam fam a odasani biara itumi wonam ampanche seberema no wutututio anajoda siom a wosro echi wo Odau koyimu wuya ni awpe fani awpe dini awpe enso odasani biara itumi se wodeche wuya sunsum akra wo Odau koyimu wuya ni awpe nyankwambu abodoma mesi nyankwambu abodoma fra a woto atopre na nanum sufra tantan ko barema katechi wo banan won kwaso Daasebre apampamu esibuno no odi akono na osa inti se obinim na obekano a waka mo produka katachie won kwaso wosrade so titi ebia na ba ho fe won kwaso akwani esro parko har program free titi fanta from ojapanturudu katawre srebonu susu kasi katachi a wudidima enyafo ni na edu akroka dodo da fo ebu afo dawasi Daasebre Ofosu Kwabi Ayebiahwe wo pema won kwaso se yeti ubi a ya bronya nkini hukum apem beba da pem woso wo mem pem enso enchanu apem efisa wo dia wo ye baako na so wo tan apem Odau asase su nyina wona wote so obi nya bi a obeyen so oya hwese oteso nana wonona memprekasa enso mesre mekasa eya asembi na abo mepasa ama menam a na mi rebuse kasa se akasa inti adasa mesre munya maso na muntie mekasa minyanka mato mebo enya samabo enso insam shishanebo wodi amamentu wadi nko 19 kodo ho insamwe meka na ne patie nkase ekweku eho waka woni akika meka mesam enya banku enso meka banku pradia meka a emu ani aba nanso mesam no mu aba inti meka mesre mame akwaba impanifo ase nyansa fofie inti de mechi bokoboko na yankofie na memmo wadwemu nkofie na menua ma adwenu aba wadwenu na da chebedi wadwenu afofie mesam emu edu inti mafa apotoye wa mepoto eti mesam mekano poto anything efise santaso kwanso na meti se brofu edo I rich kontombre brofu kawo enya fuse na wutumbre enti se meka brofu na me brofu edo a eya meka mkochi pochi mesam ni mapoto enso enya eto inti didi na enfu mesam no enya akotia inti enfu mesra meko mesam no enya so wiasi esumiano sena wiasi esumu enti na etwo paya eti ayiramo kire akropo akwan esumdu eso a na han no ayadon esumfa unumu eso a han kroya eso na wojefo adia sani ehuboja wiasi eso intinana sosodu nkomo kire amansai na wiase so emu kamo so medamo ase ani ebe kasa zampo kasa ya fume ebe kasa
Daasebre bekasa. Obia mana so na ho. O mana ni so na ho. Wa wonte nkowa Daasebre. Ani ni na fo. Na tran ko bia. Edamasi, we just so tonight. So me do kaka, let's go for no. No sia. I can hold the plan of paper, anything. Now to no maybe the go. I'm on the school. Near the summer Sunday, I want to be at the teacher. Somebody will be a proper family and Makura. Daasebre Ofosu Kwabi Ayebiahwe, Odau mahene. Otwereso hene. Otima be kumehene. Akura obekasa. Nana bekaso, ubianya na finontie. Mamra no. Kowre bekaso, ubianya na finontie. Mamra no. Daasebre bekaso, ubianya na finontie. Na wa ko be so be say na say awon na say na wa ke na wa ko be so be say na say onya ati na say ko ma o be emra anu te samme be ko ma ko na Daasebre Ofosu Kwabi Ayebiahwe Odau mahene Otwereso hene Otima be kumehene na ene ne manfo ede nkomo Daasebre Odau ma Kwadem Kruwa Kasa. Wamra Faswa. Ochame nana witi amo mai Daasebre kaso for siapa approach for penning forestry siapa a teacher for ene matrankunya siapa wachedi Media Sidaka sie siapa efi osoro siapa edede mamu siapa Otwereso man yaka wachedi you efi beye yanu siapa Michelle Dumase siapa ewo Otwereso ha siapa o mind dia dance nyuma pa siapa asofo siapa Omai siapa enu atrankunya azia edi abu chidom amenne Otwereso yete apeja siapa ewo chimam siapa Ghana mem siapa ba du ya sia fele na siapa siapa ne ko mo yina siapa
ne woyenim awo wotie yenti ameka sa ne se siapa yebu nkon poko yechi a siapa etwe so mi aka echi siapa wotie yenti apa enene siapa ne mu na de do so ato ye ho so siapa esi betu mi ka tente yeti etimi akoye no siapa na butan ye da ye no siapa yetimi edru sia tia bra video asma kasa siapa asamba mai siapa awe me so pai ezia o kasano aba o wait ya se ezia o se adruwa ezia adumra wotie mene mu nyina siapa ade opa eze ensi oni ahudi siapa ebe boa siapa ejuwa eda ye ni mu sie enu nti o ma ba pa bia wotie ese ode ne hu shegu siapa eto mwe beri ka wansa awajuma siapa obe etimi trawo siapa enge semfane ho siapa wotie ezo mo eya siapa eya mi ho aba edi chiriwa aba eni ti mesro mai aba ese yedi wo siapa ye bese jire mputu luma so siapa mo mani tredu media your police station ebe jana bia ebe se mfie be wotwe punia siampa na aka ho ampa me pese me siampa any hospital ampa any healthcare siampa ebi ahubaka si healthcare ye ampa tiedie we be bia ya bo ya mo twani na refi siwaya siapa na nyana gabo prene hai siapa jumadi me bro hai si pika ho siapa ye betimi ya ne nyina wotie na ye menemu siapa eduma siapa ubia sha ne sapo munzu apa ye di peja Otwereso apa ye nyina ye hu sia kwani akwa batampa ampa sani netie ampa ena woni so de wa ba ni person ni be peja kwani akwa sie na ye abofu siapa ani ni paulo fia mama so siapa srawa ampa itu wana mo siapa ena desi siapa any MP siapa ebuso siapa na ye dawu boko anchi siapa eya Minister of Tourism ama online sika siapa ana me no ka say wotie enipa guduma die ni so a wotie omo panyama kwani akwa wotie haso ya adwini siapa abayan sra hwebia ni pa fia mama so ba yenimi yese dwumadie bia wudi siapa anase buntu bi e ba kromu a siapa eye dan siapa ebi hu beka siapa sabi e bia no bi wasanse bi da ho sie ana ko woni dwuma bi a so odidi sie nenso ne sanse omani mpuntu sie akoka wono sie yemi pasa me ka kira saafo ni nyina ne se mutie se bibi basa sie omunya butre sie
no mo mpe na nanom siampa na akwanya papa wo ho a siampa ye behese omdwumadi a no wo die no sia nam omampuntu nti aka wo no oman behese wo zie wo timi di omdwuma sia ni di obi eye yensu awfa siampa yewura soso brewu motirie usoto ba akupa motirie ne yiri kongo fofi motirie re mo chanu siampa fo ne ma siampa na nanu siampa trankonya siampa afato ya ho so se siampa nyame ya don siampa yensu ne brasia siampa e ba ko fofidie siampa abe twa ho fremu mo chanu so na ye kese siampa sani ebe yensuo ni to a siampa enyi go be fi siampa itimuwa nyina mu pai azie safie ide azie ye ba hia huye sabaya azie ensuo no etoro emfa orene bia o chane so enwa o mamba bia o chane so ebio ye nyina ye hu se twere so siampa ayeku dada siampa ene o mai bi e ko nani siampa menime mpanimfo nim de azie ane asa twere so azie yenya o mai foforo siampa aye fra na twere so new town siampa aye nim se dia to o mai nim siampa ye yi asase ato azie ama nimdifo aba omo yansase ho adwuma aba etete proto aba ayi timi yesu dan ene ye ni na siampa ene twamu a siampa yes sankrata ni nyina akodi assembly siampa no mo so ahwem siampa wo mo hwem hasi bibia ko yia wotini ye de bako yewura wotini ko bramu hi siampa no de nsa hyase wotini na fe ya ba be hye dwumadie na se wotini se dwumadie yi kwa ma ye mrante ye mabawa wotini so wa kwantom obi apese wotini so obesi dan eze Otwereso siampa sani ya nhihye no siampa ya ne sa abefo nsa no siampa sani nkran ukwa eze osu ukwa radio manual estate siampa ehifa estate siampa esimeja chichire siampa wotio ya santimem siampa ebesi kopie wotio ankani so wotio sabi nkwala abu wa hai wosanu so sabi mpanimfo ni bi wo ha wosanu so omo ati abakwasem no siampa denso kwaye nam so a sa de ni bae no womu ni siampa ye befa mamre kwanso siampa asifa siampa ama nanu bra omo bra no siampa ya ye niema bia siampa ebekai enchiri manu akwasam no ama obi ehu siampa Odau siampa kwa na nanu koi siampa edipepie ha siampa ne woshalu so ne siampa eti ha siampa sabe ye pe siampa eji ni siampa na obi ka se ne bose ede ye frikiro so siampa ye Odau dishi enunti afasha afiye beshe ye beshe no February next year edi edaso eni apontu tenten siampa wosanu so kwa chia de efe ye discan ye siampa afiye afasha ye she obi etiere ye bu ka kire mu a obi etiere ye ebe ye mu wanwa shana so esansa na me pesa me peja twere so eni Odau nti Ohumkan nyina medeto me ho so siampa ya mranti awo akwantu siampa oman to bo kakra siampa eni ede siampa afie ide siampa ye betiko wote siampa omo behe siampa na ya pamuwa siampa efe woma
siampa ɛne ankwankwa ho yɛde bɛbi sɛ yɛdwuma no ɔhyɛ no so ɛno nti sɛ abra no so ɔhyɛ no so na obiaa yɛbɛba sɛ yɛbi ma no tiɛ ne yie na wofiri pɛpa ɛzie na wayibi aboa sɛ yɛde sa fa hyɛ ɛbaayɛ ɛmɛ ɛdi dwa wo kurom a ɔwɔ boso wo yɛdu ɛzie a na kaka a ɔmo nko apa naka abosom nsia bia ɛzie ɛso no deɛ ɛyɛ ne sɛ ɛnyɛ yie siampa woahwɛ ne afei fa hyɛ wonyaayɛ a siampa na wopɛ sɛ fa hyɛ ne sa bɛbia mu deɛ a na wo nso woayɛ dɛn woabaa bɛboa siampa ne ahyɛfa no ama mo siampa yɛ sukuufoɔ a wotie ne yie ɛnnɛ asukuufoɔ a moaba mohyɛ no so abɛdee owuo wotie ne yie ɛyɛ m'anigye pii wotie ne yie me ne me mpanimfoɔ mohyɛ no so afei atwa mu wotie ne yie yɛhoho mu wotie ne yie but afei ɛyɛ nnɛ siampa awokudɛ ɛzie ohumudɛ ɛzie na menim sɛ twerɛ so ɛzie mewɔ mmaboo ɛwɔ kurom ha ɛzie mmaboo yɛ twerɛ so daakye siampa ɛno nti ɛnnɛ siampa ama message na ɛwɔ me tiri mu sɛ ɛzie yɛsukuu sam siampa ɛwɔ twerɛ so ha siampa ɛfiri na agorɔ yɛmfɛ ni agorɔ ɛzie afotuo yi aba mede ma yɛ nkwala yɛ aba sɛ ɛnwoma sua aba ɛnnɛ aba ɛne nipa biara daakye ɛzie fɛs no deɛ siampa yɛwoo to hɔ pa a ɛzie wodi mfie du nwɔtwe a siampa ne yɛde nkranta hyɛ wo nsa aba yɛse kokodɔ ɛzie ɛna asase no asa nyame nso wo bi nka ho siampa nti mohwɛ nkwala yi abowa bebrebe yi nyinaa na so so obiara so wɔwie skul siampa na waba abɛdɔ a siampa ka ɛho sɛ asase no ɛfiri ha siampa ɛkɔka siampa sɛbe adanse no siampa yɛyi eka baako mu obiara kora ɛso ɛno nti momɛnyɛ mo adwene sɛ mobɛfa mo nwoma sua siampa ɛyie siampa na mosua deɛ yie ɛfiri na ɛkorɔ skul ni akɔlaa biara apa ɛbɛbɔ no nwɔtwe wotie ne yie na mɛhu ne kurom wotie ha so montie ne yie ahasa ha so yie Daasebre sɛ tie ne yie ɛfiri na ɛkorɔ ɛde firi ɛnnɛ skul ni akɔlaa biara ɛfiri na nwɔtwe anadwo no wɔtie o mɛhu ne kurom mehyɛ ha so yɛnsaka no a awofoɔ skul ni no yɛne ne wɔ bi ka siampa na ɛwɔ asotweɛ kɛseɛ no siampa ɛbɛkɔ wɔ mo awofoɔ nkyɛn mehyɛ no ɛti so a meka saa ne sɛ mehyɛ ha so awofoɔ biara ni hɔ a siampa ɔne ne bɛte fie siampa na abɔ no nwɔtwe na ɔrekɔwura dɛm siampa na wɔnhwɛ sɛ siampa ne ba ɛwɔ fie anaasɛ ne ba ada siampa me ba nkɔwura yi wotie metumi sɔre anadwo dɔnko siampa na nkwalaa nenam kurom siampa mahwɛ saa mehyɛ ha so na ɛnnɛ mahu nkwalaa dodoɔ a siampa mowɔ kurom ha mehyɛ no so a mo daakye ɛhyɛ mo awofoɔ nsɛm siampa ɛti sɛ nnɛ mo awofo so ɔmbɛtoto mo daakye ase wotie ne yie na mohyɛ no so me nso mowɔ bɛdi siampa ɛno nti mo nkwalaa a mowɔ ha monhwɛ yie ɛbɔ no ɔwɔtwe no amaame nsoa wo a waka kyerɛ sɛ siasiasiasiasiasia maame Daasebre so wɔkyerɛ kuro a siampa asɛm bɛto yɛ mu biara momma mo ani nkɔ mo nwoma sua ho siampa yɛbɛtu anamo siampa apere sɛ yɛbɛnya kyikyafoɔ siampa aba siampa mo aba abɛboa mo siampa na nwoma sua kadeɛ biara mobɛsia no me ne mpanimfoɔ siampa ɛne akyerɛkyerɛfoɔ ne bɛsia ni ahwɛ kwan papa siampa yɛbɛfa so siampa aboa mo siampa mede meka sɛ bɛbɛ wieɛ no wotie ne yie
ɛyɛ huhu mokyɛ no soɔ mokyɛ no so ɛsɛ siapa aboa bi kyekyem nyɛ mokyɛ no so na motie ne yie ɛbɛyɛ afini motie ne yie ɛna mehyɛ mmara siapa ɛsɛ nwan siapa ɛmbɔnkye siapa obi enye buo ɛsɛ na ɔmfa na boa nyɛ dɛ atum mokyɛ no so na motie ansa na mebɛhyɛ mmara no siapa mmara bi a mehyɛ biara siapa mkonkonwa fie so yi hu apaye siapa aka kyerɛ nananom siapa ɛyɛ sɛ meka sam siapa no ɔman ne yɛ soɔde a siapa medane ma wo siapa ɛsonsunsanso mu ahwɛ siapa mɛtumi aka si so dua sɛ siapa ɔman na soɔde a moyɛ siapa ɛna ama nane mu enti ofiri na akoroi siapa obi a wo yɛ mmoa siapa sɛfɛnsi yɛkyi ne ba siapa wa betue sika ɛna nso deɛ yɛnya ɔwɛmfo a aboa ne pii a wɔakye no no wawe no asoma kasa wakasa yɛfiri na akwai wakasa wobɛgya wɔyɛ mmoa wobɛgya no a na ɔwɛmfo ba abɛkyi no awe no a ɛno a ne wara siapa ɛno akyi no siapa committee for sɛ pɛsa ahwɛ siapa na aboa biara a opi a yɛkyi wɔn wɔ no siapa sɛ yɛbɛbɔ buo no akɛse siapa yɛ ɛma ɔwɛmfoɔ mɛkyi no siapa yɛyɛ bɛkyi wɔn agu buo mu siapa yɛyɛ saa no ɛma kurom ha nso wote adeɛ bɛkyi siapa na abɛhwɛ street nso Enwanye janan siapa empɔnkye janan siapa na zoom lion for the papa wo mesra mu a moyɛ enyemoa siapa mo resa kuba peba bi a mo de mo siapa mehye so media men a mo ba ha siapa medam ase mo tiɛ ye minim sɛ mo abɛfɛnsɛm ni bebree mo tiɛ ye mesra mu sɛ mehye so aha mo ba ye mehye so ni amoti apo ɛna mo nkɔka ho asɛm siapa sɛ meti sɛ siapa asɛm a mode kɔ no ne yɛkaayɛ siapa mode bi akɔka ho a siapa na mo toto siapa sɛ ɛtwerɛ so ɛne Odau man siapa ɛnkɔ soɔ ne yɛde onyam a yɛnya siapa mɛsrɛ mo sɛ bi yɛhyia yɛyi siapa sɛ mo aba siapa a mɛfa ne yɛyɛ a siapa entimi nkwachiri ya dese mu nyina amaba siapa amaba befa siapa emo me bo mu kokose ne mo hu no siapa ana mo nkoka siapa emo mu mfe bi nkoka ho siapa obi biara enne siapa wo se wo we siapa ba ha bia ya da mo ase aba ahowo aba echichafo siapa Omaima siapa amubai sie nyame nhyira ma mu sie nyame sɛ siapa afidanse sɛ na obia ho nkan siapa ya sa behia siapa na ɛtwerɛ so ɛkɔ siapa yesu onsom ɔne nipa abo sa fie abo mempaya yebo abo sɛ yaredom abo petuwo abo ebiaro siapa ebesi siapa na twere so afa ya afra sɛ yewia siapa eskuufo amobae abo ɛne wachichafo abo ye wachade a abo sɛ ne me na fie biara abo ya de bɛmo mu nyina ya Ofosu Kwabi oi baba ni
Entini Samre Sanya Daasebre ne kasa mu no Asabo Sam Mofu Adisiafo eno na kyerɛkyerɛfo nyina wa kyɛde de mom Ankyɛde no emre ana asono enti Samre ya asofo omoba ya nyame asofo omoba ya no yɛde kan afro mo sɛ ɔmo mɛhyira so ɔmo bɔ mpaeɛ nhyira so nti mpaebɔ no na ɛkɔ so no ne wɔahyira akyɛdeɛ no so na yɛatumi akyɛ anima no kamakama ade fɛfɛ dɔkodɔkɔ ne akyɛde fɛfɛ a yɛde bɛyɛ adɔ yɛakyɛ mo fɛ nyinaa yɛbɔ mpa wɔ yesu din ɛde hyɛ adom mu da nim yɛ mpaebɔ sɛ awurade hyira so te ho ne na kronkron de a obi biara bi bɛka na no ɛbɛyɛ nhyira ne adom ne yansa ne nimdeɛ akwahosa ana apɔmuden sɛmpa abɔfra bi ɛnom na sɛmpa onim ade a yɛbɔ mpa sɛ awurade wobɛbie no adwene mu sɛmpa sɛ obi yare mpa no sɛ ɔnom a asaneadeɛ yɛade sɛdeɛ ne sɛ yɛhyira ano no deɛ yi yɛte ho ɛhyira so ɛwɔ nyame agya ɛwɔ nyame ɔba ɛwɔ nyame sunsum kronkron din mu amen ɛni sɛ na mesi kan sa mɛde asɔfoɔ mo ha no abɔ so mpaeɛ wie moto okada wana nantiye asufo aposwa baye mpelfo fie titi ni bantaina una muudum no mobuhuso aso bibia so no bakansa dumedi akoso wanu na sabi se bebe ye dumedi a ye hini ye shao Jesus monya duma pa waye ya hye nanu ni semode tuja na ehuni akoso wo maimu a oh, everybody, I can't say, you're bringing more small. You're slow. Now, Daasebre Ofosu Kwabi. Then you bring so. Now, when I'm on Swahili, and so because I am inside the American, you're born past and play a big club. Because one is shower. Because one is Ohumkan. Because one is Munasuri. If you're born past and play it, Medina Bakuna. Yeah, you're by baby, the church is by it. You're so sad, one more by when I don't buy it, if you buy what you ever feel up on you, yes, sir, a quantum of the whole set. My name, my work done, my whole day, my what's that, my work from the Akuapem with him. Young persevered by me said, Mobile who be a Kudaye, Airconness, I dare buy it. So, don't force someone to a François. You know, yes, you give me a sham to me be about Solo was such mediachi, and the yes, you give me a canison. Young Papa said, well, it's almost enough for us with him. Mafra woina na tutafuina peswa baya fone sefa baya peswa baya ne matruso konda obi bia okubabi ya sasa ngade fon koda media man fo bia kwa fo bia kuda sumdimu ya bom passe afei ya yenso ha ya dwumedie obi abokuna fie to bia kudu fie wo tsoso koda sumdimu sa unyami bo me hu boni ya nteboni na enso ehu so ni ente yenim se onwode bo ba ye yem se ngosa ba ye nani so de wina nasia akwatutintin a obaba yenyina si sabe ko na project asina nani pay for niso ya bon pass awade siaso ba ye wo yeso awade siaso project akosina de sa usapra ko bi se wadi mo bibia hoden obi anfa ni yansa obi anfa ni adwen obi anfa ni modem enye na bia koye no do ni mpuntu akosu enkosu sa na chanso na dati dan ko kase. What do you say? I say at Akyems Otwereso New Town. Everybody show one on yam. Everybody show one on yam. Otwereso New Town. Abasori project. Abasori police station. Abasori Otwereso hospital. Can see doctors. Aya no can see. Yam pabo say everybody. Na nani so de winner. When you so dem here so say. Anya ho. Na dem say to be say no kwan. Sanse odi Yesu ada chance no. Dem say everybody odi be kwa wie pa. Ya da wase. Ya show nyanyam ya ma wudi nso ya kanfo fo bia kuda sumudimu na yewe bibia no bia kuda sumudimu so a ya beka sa ya wasafa wadi modebo na yaye ya de wasema bia se wadi nkunu me na de ama wa sore wo man wo kuro
ni ọman na Ghana man da waso ye shawudi e kanfo wadi kase awaye wo nyame aja wo nyame oba ani nyame sesum konkodim nyame tu nyane maye na nyame hwe yeso onso ye nkra ni pedwaso nyame hwe ye pini e beti na bolwe e sunsun tom no hunansem omo ye defi de so be na ye pom na nkwaso na Ayebiahwe Daasebre Ofosu yena yenkwaso afisa fani yesha yebo akunta ku yenim abusum so ntwa yepa 2020 ntwa yepa motre na yesisira enye yesanya me yansa nyame adom nyame bambo nyame shad me yena wo hina wadi Yesu Kristo demo amen. What's that? And the Sam Roche Santana Ebana Islamic School Odau and Otwereso Islamic School Atadia Daasebre Ayebiahwe Ofosu Kwabi Kase wadeba chano ana mofra no akwa omojeje no enu da santia Atadia no ana omoje no Islamic Career Future Development Academy also Etwaso ebia aye kama sa ana etia and some do say schools I would buy na wada woman no and it's ante akwadwo on Atadia kama and so Etwaso amo Etwaso here nothing answer I see primary. Sabo. I see primary na. Amotwaso. TJC Academy. Yeah. Empalane Totwaso sa Jumedi no aya kono. Primary and JHS Amotwaso. TJC Academy Amotwaso. We na Kwesi TV na fa no live. Ewo Akyems Otwereso. Jumedi na eni kapa Sabo. Nana nyoma ama school for kola no. Ti kola ne sa so fe. Ene say yaman na yabama kan say eye amambre ene amane hu say jumadi ni na extra so KG primary and JHS Amaso Atwaso Ebra Zion Ekoi na Presby KG Zion for here come Atwaso Presby no change Zion for here Zion for like this here come Atwaso I'm sorry for them. I'm sorry for this. I am not here. I'm going to be here. I'm going to show you. I'm going to show you something. I tell you, I'm going to be here. Senia adofo na ahwefo di kan ma munyante se ne e ba bepiem ewo eye Odau na ye Ohumkan fa hye ene edinti samre yi
men semle menya ayoko hima nana abena krancho ha ene no ebetwetwe nkomo nana mpacho makwaba de ba nana kwasi TV so acho ya joso bisina nkopan dum ene nana no madaru ma ho ye nyame adum pa no ho ye nana mpacho ene amamre na na afase na ekoso ne se eye ohumkan afase mpacho e kazo ohum afase na nkasa betima ka bibi kakra fo ohum afase no amaye ohum afase na ba enra Daasebre ma ahemfo ne ahemafo nyina esore no miensa amache ye bo edwa ewo efie kase emu na eso eja de kase miensa ane de nketo aguso na buru na Daasebre e kire se ohum no se na enka tete no na duru ha na mpanifo ya nanom no omo eye yewie na esa ekobọ kwan ahemfo ahụ na obi akuta de sekan ko kwan so kodoi na esa ba ya nti eno na ye hum no ebrando na ye okudaye nti enne na ye wi ano kra nti afe na panimfo ro ye ba abetena ase na amane ho bia no yaye na we de mebusa ka wohwe first na kwa na fa so eye ye nyoma mamre si di afahye no ene bibi kakra sesan na ene bibi asesan bebre ebra na Daasebre ayo bia ehwe o maaye no na we no me de me kra ye frɛ me abran hum me ada hum no ye hunkan a na ye wo me 1960 bro pepum ene me hu seida na Daasebre baaye no na enema ayesa pa basesa enema nyina mu a ene nyame adom na nanom adaroma yo ha ye sa enti enema asesa kra enema asesa awo Daasebre Ayebiahwe Ofosu Kwabi na bredo so de enema asesa pa enti mpacho ma memusa we emfasuo bi ewo amamre ya ye so mfaso papa bi wo so emfaso so pa last year Daasebre de ohun oye ne sei no ama mpuntuo enu achi no mpuntuo ebre aba ekuro imu nti faso de ebi aba pa faso de aba pa nti enna yen mabu a yen so aba yi futu be na wo ka chen amra yen afiri amamre hu afutu akakra matimi ade ama mabu ne maba na o maba no nante no ka mo se titi atempon no se ye wo se ye faso na enam se amamra ne amane a ya tu agunti no enama enema bebre aye basa nti emrante ne maba no o se de ye no na ebinum bu se aye abosomsem enso enye abosomsem kra na ya amane ne amamre baburu mukra se amamre ewo baburu nti enye abosomsem kra nti ohum fi last year eba ya ene so aba ya nya faso di bebre puntu bebre so aba Odau ne Otwereso amen nana mpacho bede wasi yo na ayoko hima nana abena kranchwa me yehu se o se amamre ana afasha na amane no enye abosomsem ne mum na boa ema yenso etimi hu eye yankasa ba bia yankasa yenso yetimi frɛ bo ma yehu yenchi ana afi nso adi mpuntu dwuma na asem mpuntu de bebre na enso etimi ba anyo no nkwa na wandi samle beto aso na yetimi asan atwetwe nkomo ya kaase na kwasi TV so enna eye wani gusu a ohwe na na yema akwa ba de ba na kwasi TV so ye ja isina nkopon adom ho ye nyame adom ho ye pacho oyuko huma akapi na pacho obebo odin ama me de akua jachua na akua jachua bletu ohima okay nana we de memusa nana ka se mfaso pi ewo eye afahye na mamle yedi eye no kresa pa mfaso ne bi ni se sisi anu amaye hu baabi a yegina first no na ye hu bi sa sisi amaye hu se ede ye ya ede mfaso ebre yen eya na nipa no bebre se yedi huma eya abosonsam ne ade wa maye hu se ehu yedi huma enye abosonsam enti no maye hu nya emfaso bebre afrim emfaso bebre afrim enti ya ye mabu a ye nso ye ba ye de ye wura fi amamre atete atempone emfaso no afutuo be na
ene mode emaye efutu amede ma ababun ni say tambia na say edi humuna omuba no mu behu senia amane ne amamre etie enti omuba omu behu senia esitie ama oye ochina bi ye ya omaba no ma behu senia etie enti say omu bodwa na nanom ne mpanifo hye no mu bodwa aba ye mba enti na ma nchilima ye ntimi sa pepe ba ye manti ama ye hu amamre senia amane ne esitie oh we mu de we ye abosumsam momienko abosumsam nsonya abosumsam wo ba wo behu senia amamre etie obi ugina baabi a na obi ka se o yesi humo yesi ya untumi nka bi ebi se wo ma ana wa behu senia esitie wo ba wo behu senia esitie nti obi kan na nso di bi atoso na wo hu senia esitie nana mpacho das nso me das sa ene tie wangasa onso watimi ehu senia eno nso etimtenti yetoaso na yetimi atwetwe nkoma na bibia nso etim nana mpacho makwabra deba nana kwasi TV so frame Jase Hima Obia enna yaba bepie ne nche no nana mpacho obetima ka abakwasem kakra na bibi kakra fa ohum afase ho amaye ohum no tete amamere ohum no efiri shebi ana ebae enti no wodau yenso yasom fi se ye ni chebi ya nyonkofa enti ne nyina ye nipa baako tabra ohum no ye die fritete abeto sabiri na se sie ye wo mu nana Ofosu Kwabi Ayebiahwe ono otoso miensa obaye no wabehye kena se amamre de amamre na nyankopon kura wohwe Bible ma o se munye ka asa de ma ka asa na munye mi nyankopon me de ma me enti wo se ye amane enti amamre mu amane na ye enura ye soja ehia ema ye amane enewukuo ye hia ye bepie obia be frefita ye hu se amane ne amane enti ene ya mabu na yaba no omo mfa sam nyasem eba ne sam se ya bosobsam enya bosomsam amane babia wo mo ye amane wo se ye nso ye amane na obra na ye bono ye hyemu kena se ye wa amane mu amane wo se ye dibu ya man Odau ayi Odau ye Odau hen enya kuroketwa kuro dumiansa ana hye yase enti Odau hen Ayebiahwe wabepaja opese bibia toto pepepepepe ne yekoye nchi ekofa ye nananom ama atete tempon na wo mfa aso no yenso ye faso bi na yehu de etie enti mebu ne nyina se duru ho a wo so wo ba no mo behu amane mu amane na daachi yenso ye ni ho a wo so de abobra efise ye nya ya amane no wo se ye kisimu kena kane no na ye nananom na wo mugurubra na wo mugurubra enti no na ye fense empre wawo ne ade no na ni ho ena kola wo 12 years no wanyam akola wo 10 years na wanyam enso first pana na amane ne amane wo ho no na ye nyenyem saa ye be gurubra ansa na yanyam enti se ya hyase no a ye ya amane ne kɔ no daachi biada de mikan ebebem amenkwala no ne mmabu no a ye nyenyem basabasa ne nyina da abade na yenso yenya hoto ewo kurodua yi mu na mame musa we de me beto ya na de mbeti ni se as first ne ndi ohumkan a akyemam na untimi bayire aduana efen bay na untimi fa bi enka wa no agisi edi ohumkan ni wianse na odi bi akwan bay na nsin ya hwa se akyemam no bayile ne edin tan bi epe bia atwetete ne se na esi ya afase na enemem asesa ensesa fri se fe ayi no ohumkan no wodua bayire a enyi wotu a eye horodo eti se humuchire ne de na je se bayire no enyi eti sabre no wotukura wutimi ni enyon ti no yanka se bia ye tu bayire na se ye tu ha bayire kane no ne tu ha bayire nanso humuchire no
ana benya habayere a de bo so wo yi ne nkɔ no wo twimeko na wo de adi nanso ese de wadua ne sabre ya wo ntimi ntu bayere no aye horodo ti yanka se yeni ye de adi bayere pa ye di habayere ye di kokwa ase bayere no so sanete na nampa chebedas ye dase ene ese ne awonso otimi atibi no ye ohumkan afahye ene aba odawumanya yenso etimi di no ena nanom ye omukasa nyina no oti obi akasem a na wie de ka nyina ne se amane anamamre no enye abosomsem senia nipa bi ehu se eye abosomsem no enye sa ene tremom no mabu no yanke ya hombra na edi amamre na ye hyefa bi a yenso yentimi embrace say sankofo we yenchi na nhwe ya na yenchilimai antwa ne ato amamre no yan so yetimi atoto na nti se beti aboa amehu ya mane ne amamre no o se ye chef on adwumadie bia no yan so yentimi di bia na Kwasi TV so like subscribe na se yegusua enso etimi edi nkomo no Ntamekas na Kwasi TV so ni inti like subscribe na se na mpanimfo se sankofo yenchi na mekono na makai asem kro me pese mebusa eye oyoko hima enso ewa nana manyante ese yesi insuo bi eda ekromia na insuo no se na ho ensemti insuo ye frɛ no kwane akwa na insuo no yenwi mu enam na afahye ya abai se ukọ insuo mu aduane a obegum brodo ana dokon na ade ehunhu bi da obehu opekra e wo nsuo no pa mo nkɔhwɛ yes ade a ekum nipa na ade ehunhu bi na awawade a ɛwɔ hɔ no saa enam no sɛ bia uhia eba uhia bibi uyare na sɛ nsuo no kɔ na ode aduane kogum na sɛ bi etɔ sɛ bia ukura de sɛ odi so esim na anom na adwen no ekofia wo nwa ko ofia na kɔnyem awo wo nwa so ko yi afa yo koma na aduane brodo ana dokon ko bugum na kura de se odi se bia na se uhia eba odi bom ade wa betom bia kofia na mpacho na mnsi yesi yanwimu nam ba yanwi enso no wo sa no betom a ono ana se wo se na no abetom dia ba wa mfa wo penko yi da bi o mfa ko pase kokunu ana wo sa nana uhia eba anti mi de aduane e ma wo no ama me wa cheme eba ni bia wodi gumu a wodi ade no bo mu se wo se bia kono no enu a ba betom wo hwie gumu a eba betom wo hwie gumu 3 times na hu se ono a no se fa ekofie enu a no wa se betom kan na na wo de ko empremier sanso okay na de him se wo yare a ho beto bia anti ha de ekire so Odau ekire so de yenya ade pa anti na ma na yani abrese ye be ehye efa no na e de abo ekuro nyina ho eban na akechira na me se me ka kire wono enti mo pa mo nko hwe bi na ne ebe ko en disika ye nya hwe no an se mo nto brodo ana dokun okay nipa ho se si e ko no ma kwan se kwa ubugum enu anu na me se ha obefum won kasa be nwanwa be fum hu bebre o je be kura fa wona kura ensi nya sam keto e fe kura kwa na ne dase entini se na wanka se wani ene waso nyina ahwe atibi entiene ye nyina beko akọ insu efren eye kwani akwamu ni akọ akọhwe ye nisu ade dodoma kwa nyankopon enso etime no ye beko ni akọ akọhwe bi wo kwa de hia so okura wo pa no ene odok no eno ano ayese product pesi do hia ni so hie we do hia no brodo ene odok na Kwasi TV su ni kam ho ni ansa enchi sika na egusu atwetwe nkomo samne enya tufu hene na Kwame Owusu aduomi ye kwani asanso ene no atwetwe nkomo ne abusa no ene ya mamre ene amane afase ohumkan afase ene edi nti enko ne nkonkoma tufu hene na Kwame Owusu aduomi akwaba na emo akwaba de ba na Kwasi TV ya media esi nyankopon adomo oba da Roma na yesi oba odawuman hase ya afase ye di ne ohumkan na yakaso ohumkan kura eye de ba de kan bi kakra fa ho emaye mate yo yakaso ohumkan a ya mamra edahoma ochiman na abosome ansumu eni edi no
nti ya hyase na wotwe mienu ni nti ene da ene ewie egu no nti nyambo a afasha na eguso na enu na homache ibeshi ha no miensa ya homache no miensa na nanom yebo jafruma etra ho na Daasebre kire ya mamre ne namso ma aduana baaye na ejanso eba aduana fo de baaye ni nyina Daasebre kire na sabe yanzu ne de kama baaye se ne si a ejaba wiase nyina Daasebre kire ma yedi ye nkobo ma obise nipa ne mebre bise mu questions ne ade ma onso yeyi ya no ma ni nyina ye pe ye wie no so no ye de ko ye fa ye ho ekọ kwan so ye pese kro no ekọ chiri ti ba bia kro no kọ chiri kọ no ye kọ ho ene ye de sikan ye kọ ekosusu aho se ne ba ya kro no bato aso na aye kese ho ye pese ye new site ko fufuro ho ti nyina se ye kọ ye wie so ye sa ba fie esa ba ya mamre se ne se ni tu apo enti ene ese ye se ye hyase ni ebodwa na se obodwa na oman nyina so abehia na mamre no ya sa to aso akosi nyambo a okira ntene ene ebewie ne kura ne humuchire no ena ya na eye abia Ohumkan no bayire no emoy bayire no moy nti yi ase a na humuchire bosumi nkuru no mu no na bayire na bobo eno ne edi ne kase pa so musumi chire musa na na mamusa emfaso papa ewo amamra na amania na afase so ewo yo sesia no ya to ya mamre ene ye amane nyina to agu eye mante ase se yesi so no yentie amane ya po amane enti ye ba oba ne o ya bante na baba ne so ba betie oba fashe ya uhu faso a ewom uhu faso a wo fashe no amane no ene amane no enti ya de a ehu hia nana ehu hia wo kan na ye mabun mrantie ne maba ya yesu yi ye mfa mobile futu be na o de ko ama ye mabun ya yesu yesi alme kire se ye nya hu ni sa ne de na me bo a obia ntia mamre sabi wo fie ani oba bia no ese otia mamre wo tetisam ai wo fie ho bia no ye ka kire wa ese otie a wo fa nye ade a o de batoto fom kra because ena mamre no ya to atwe na ne memebri ahaye o ya brabo ayegbo ena no so no enche se ya bosumisa ya de ye wo ho fitetete wo ho tibisi chire musa nana mpache bedas musimi dase yani tufu hine nana kwami owusu aduomi ena ye twetwe nkombo ntikamo nkombo boni enwie yegusu awe nana kwasi tv suni like na subscribe na share die yanya openi kofi awia kofi awua enso ewa hanim sia ne twetwe nkombo amane amamre afasi ya Ohumkan afasi ya ho enti ena yenam anampacho ya Akuapem de na kwasi TV so ye wura isi nyankopon adom ho ye pa nyame adom ye na ya kan ohum pacho betima ka bibi kakra fa ya ka so ohum afa sha betima ka bibi kakra fa mama ohum afa sha de ya ba kwafo ade fa ko a bremu da bia no aho na bu akwafo e do so kra wo ndi ohum no da ki free Akuapem ena efiri ya be ena ya mohwe menkenso no moye no mdi ahwe ti menkenso no piepe e je se ohum no bre aso ti ohum ne de ya ba kwafo afahye a ye afie bia yedi so yedi dempire no Ohumkan ne humuchire ene ya de ye jaminu wo ayi ho nana e bedo se na osi ye cheche no abie ye ni so am ye hu nkofo ko a edi saa afahye mame musa se afashe no first na ne esi edi afashe no ene enem bibia sesan wo ho ana na de asesan kura sebe bia bako na ne osi oba bayi de eso ne de no nko ne de na no afashe ne de etwam yes nana Ofosu Kwabi Ayebiahwe asem na woken sa na Ofosu Kwabi Ayebiahwe na se na meken ona afashe ne de ana ne ya oba obe no ha ne de etwam wọ́n abai bie ni hɔ mu a wọ́n ayɛ sɛnea wɔyɛ yi da nti wɔn deɛ na mbɛhyira no na n'ahendeɛ no akɔ so na wohwɛ amammerɛ no a first na amammerɛ ne amanneɛ nyina na mmɔfra de ɔmo ho gyi mba ɛnɛ nkyiri mmɛyɛ a yɛbɛyɛ a na yɛsi susu yi
as a fashion and fear him a foot to obey now or back kakra and some kakra and a back catcher. Oh, you met me can say, you see, I told money naturally. And I'm saying, see, sorry, Abba. The sorry Abano, Yanko Pampedier. Oh, Yanko Pampedier. You bring some pen near Yakushim. And so, yeah, but dear beer, and ya, near say a fashion, a book would die, and you could die, as Nina, a idea, a dinner animal, not a hot dada, yeah. Then I was such a number of years, food you, what you build, and Muye. Aha, and I'm a Basa, and I'm mania, Yatuna Sinintino. Maybe I say, the mania dear, you see a mania or home. There is a grab by a crown, or a mania. Don't be sign say, Saskay, or Mutunano, Saskay, Yeniana Thini, no so, Umbus can ramsay. Oh, there was in a hiking that's war, or the casa. When I cast the Adam from the Casa Yamano, because the Yamano, Pony Yamano. The Nayanasa, so Oko as a himself, as a Obia Dimna Oko, Okoa, as you, or I'm assuming Pana, Oko Yasi. And I'm a Yasi, Ayabasa, and the Yakopo Penny, yet. Aha. And I'm Bajabadas with us. Yeah, to us, Yanana, Bako, and so, Ewo, Ahanum say. Yenya Openi JK Bediakon, and so I seen a dick and in Penifoni be Edin Comono. Sana was a bounce and it's a mufoni be and so it's made in some young company and Chennai and so you must open a mark but the banana TV. Yeah, it's now go part of Mohoya. Oh, Mohoya. Nana, the Dick and Yabusa Ohuma, Maki Cambe Brina, Ohuma fashion also a backward Sembe and a woman and some a bit Macaca Crafon. Okay, as someone met him, I found say, a Buacano. Na yawo humuno a yedi efritafo ana abuakwa yede baaye ete yede baaye no abuakwa bia no ha oni hum edu ho a yedi hum no pa na humu a we a yedi no na Ayebiahwe a what so sese no a baaye onu de se humi eche abuakwa hum akese ebia sa humui aye omahen a owo chebi ana wo hwa no hum no etwa sa etwo so humui na Ayebiahwe humu we de ana chebi bia nana mpatwa musa amamre ana fase eyabosomsem dabi esa mutesa bebre na timika na Kristo ni na wo kwa fase aso uko sei enya bosomsem dabi enya bosomsem Indiana Bosonsem and your foot to be now, Quama, one night, your majesty Bosonsem, and often some more fry at you from a foot to be now. A foot to the mom say, Ceseno, a year, we know, a fashe, and I saw the Ocono, and yet Bosonsem, if it's a fashe dear, a year, a money, and I saw them so dear, and also a sum. Ah, when you go from near Somono, it may catch you, be I say, aye, a fashe, and I saw the no dear, and yet a fashe, and your bosom said, until oh, yeah, I saw the now over to me a cock. Now, why you? It's a fashe dear, a buakwa, a money. Yeah, buakwa, a money, and yet a bosom said, and your bosom said, Nana Bachadas, yo, Mr. Damasi, okay, Yamin Shilamu. See, can assembly near mammy SC for ewa ha. I don't see anybody to come work a crack. I'm a more quite bad than Aquasity. Yeah, I'm here. Now go part of Mohoya. Me, I don't me ahoye. Ne can say Ohuma, Mamusa. About Quasam and then and him Kakrafa Ohuma fashion. Yan animal, we are not about 2 years. Yan an animal, almost see Ohum. Ohun Edua, a yet a mamma. I say, Ojura. Ah, yeah, say you move for yes, you won't find. I mean, I need an animal, Pia Bontain. Just I mean, one for foot off. Any I did church dry and Eddie yet, it will dry the jolly cray. Emma and Conyani Ade. And Tiano Eddie, about 2 years, dear, who yano. Emma, you move butcher, Emma, a Gianni, a walk room. Tiano no. Mamma Musana, a big say. Afashe amamre afashe mamre ayabosum sem no oh me who say yakobosum dem bi akotwa bibi ye hu ya so mo ye ni nyina wa bonten eni ye de ye hu
nti se bia me de mi hu abosom se bia mama usabe emfaso papa ewo afashe so emfaso waso ebi ni no say omugu nsan omugbo mpaye say ekura yi empuntu onkwaso omugu nsan ekura yi nkwaso omugu nsan ejuma mena kurom enti me de yi waso enti afutu sembe na be kwama ayo madwen say eye abosonsem ena fensu nchilima no ya twe ho afa mamre ho enti afutu sembe na wo ko ede amaye me de me futu sam say ye ya ohum na obi a say wo he kura wo ba bi kura saada na eni fufuo ye tete amamre no mi tu kwan na mi refi say eye hum enti mi tie ni radio say ya gu akwafo odi hum saada me eni fufuo no mi se mi wa mi ko ndo ba enti mi koto fufuo abedi me eni fufuo ma koto mi tie mi kura mu amamre me eni fufuo no enye say wo kura mu so watu kwan ko na hu afase na di wo yo bu akwani ba nko ade di hum no e wo bia wo bia na wa tete mira no enye adwuma ma ho mo mi ebeda ase mi so me da ase ya te Sani agwane kwaswa chairman general nana kwasi angasa kaya se asir wa hwe ho ana wanwini buo ya se asir wa hwe ho na wanwini buo na so media person wadani keteni o se no si dia agro no we nana kwasi angasa we nana kwasi TV chairman general nana kwasi akwa o chase no sikwaso na oboro ni yangasa sense we sha de tiano wa himfie e ba na mamro fendi agro na na kwasi no